Me Dr Akoto yɛ so yɛ believe sɛ nka yɛkɔ no one area ɛbɛboa. Na nneɛma bebree, me nua Nana Prempeh adi kan aka bi, lawyer adi kan aka bi, but na yɛka cost anaasɛ ɔmo sɛ yɛwɔ resources anaa yɛni resources. Ɛhɔ na mɛfa me argument afiri. Because sɛ wohwɛ sika a contestants no tuaeɛ a, nipa baako pɛ sika wɔ tuaeɛ no na ɛkyɛn regional executive sika. Wɔn kɔn mu nyinaa sika bɔ mu a, ɛkyɛn ne nyinaa. Regional executive a yɛkɔto wɔn so aba no, sika wɔn tuatua, chairman, vice chairman, secretary, sika wɔn tua, ɔka nipa baako pɛ a presidential candidate tua ya, sɛ ɛkyɛn ne nyinaa. But yɛnya sika ɛkɔ one area ɛkɔto aba no, ɛma yɛnya yɛ executive sɛ a wɔn te so a wɔn hwɛ yɛ. Nti no sɛ yɛka sɛ ɛɛ ɛɛ ebi a sika ni hɔ anaasɛ resources ni hɔ a, ɛndeɛ yɛmfa nto nkyɛn. Yɛbɛtumi ayɛ, yɛbɛtumi ayɛ. Na sɛnea mede kaka so, wɔn nyinaa wɔn aka no na me nua hɔ na aboro ka sɛ ɛyɛ yɛfɛ no sɛ National Council for decision. Ɛno nso nti na yɛ so yɛreka no, because National Council no so, wɔn nso wɔbɛtumi atie yɛn a yɛwɔ fam no. Okay, mo nso so mo adwene yɛn so yɛ adwene na wɔn de a take wɔn decision. Ɛno nti na ma yɛ nyina yɛte hɔ ɛka no, because sɛ na enim sɛ wɔn decision nti yɛka koraa wɔn nti a, ebi anka yɛntena ha yɛ dɛ ɛnka asɛm. But yɛnim sɛ yɛka na sɛ wɔn te na sɛ wɔn hwɛ sɛ asɛm no yɛka na ɛtɔ esum a, ebɛtumi ayɛ dɛ ebɛtumi a influence wɔn decision ayɛ sɛ wɔn take na wɔn ama yɛakɔ one area na yɛakɔ akɔto aba. Yɛkɔto aba no one area, sɛnɛ na wei ka no, sɛ yɛka sɛ ballot box biara agents six ɛna ɛgyina hɔ nom a, na sɛ yɛka sɛ kɔ 16 regions a, yɛhia bɛyɛ 96 electoral officers, 96 na yɛde ayɛ. But sɛ yɛkɔ one area na sɛ yɛbɛsi two ɛyi koraa, ebi ehia bɛyɛ 12 electoral officers na yɛde ayɛ saa adeɛ no. Na binom nso ka influence na adeɛ ade influence no koraa deɛ, ɛne deɛ nka ne papa mu deɛ a de bi a mehyɛ baabi a meka sɛ this time no NPP foɔ no ehufoɔ aba mu. Ehufoɔ? Ayi. Ɔmo ehu ne sɛn sɛsɛn? Sɛ wonyɛ hu a, how can they intimidate you? But yɛ intimidate amɔfoɔ de bia yɛ intimidate sɛ na mi nua. Nti NPP foɔ ɔmo ada ne ehufoɔ? Binom yɛ ehufoɔ wɔ mu. Manka sɛ NPP foɔ nyinaa, but sɛ ehufoɔ wɔ mu sɛdeɛ wɔka Upper East foɔ deɛ, okay, Koforidua, it happens na me region no te me kɔ ɔmo hɔ, ɔmo so 17 abrɛ. Ɔmo ka kyerɛ me plain sɛ ɔmo ka kyerɛ Nana sɛ wabrɛ no, yɛto maa no na 17 nso abrɛ ade nti na Nana akɔfo obi sɛ yɛnto aba no ma nti ɔbɛto aba no ama 17. Afei yɛto aba ewie a, na ɔmo ahwie gu na ɔmo afrɛ me na mo sɛ ɔmo ato aba no ama 17 o. Ɔmo sɛ o, sɛ ɔmo sɛ yɛnto no region, yɛsuro sɛ yɛkɔto na sɛ Nana president nipa nwi na ɔhwɛ a wɔn yɛ development nti yɛ de yɛakɔ akɔto ama no. But yɛhwie gu mu no, yɛho sɛ ɛyɛ mistake paa na yɛsɛ nka yɛto ma 17. Which that means intimidation ba hɔ no na Koforidua na me ne Ken ɛne Kabo ɛna gyina hɔ no, yɛ miɛnsa. Ɛna Ken kaa sɛ o sɛ Ken nso deɛ ɔpɛ adeɛ a no ɔpɛ sɛ ɔyɛ dede ma 17. Ɔyɛ na ɔka kyerɛ sɛ anopa yɛ ara president frɛ sɛ ɔsrɛ no paa sɛ wakɔ nkra so a ɔnkra no nti wɔnkasa. Nti wase anɔpa no ha na ɔdeɛ ɔkɔka kyerɛ 17 deɛ ɛsɛ ɔyɛ ma no, ɔyɛ maa no ɛna ɔba. Nti grounds ɔno deɛ ɔde respect ma president, ɔpɛ sɛ ɔbɛkasa wɔ hɔ. Nti sɛ ɔyɛ a intimidation no, because ɔse kɔ amɛkasa, mesrɛ wo, wɔhunahuna no mmom srɛ no a wɔka sɛ wɔsrɛ no kɛkɛ no. Ɛno koraa mu odu paa sɛ wontumi ntwe ɔma mpani ano ngɔfɔ. Me ne kɛre gyina no ɔse nti aba wɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ dede wɔ ha ampa so yɛne me ne yɛtɛtena hɔ a na ɔgye ɔbu n'ani na ɔyɛ dɛ wɔkɔɔyɛ. Nti intimidation wɔ hɔ, right, but sɛ intimidation no ɛtumi kɔ baabi a sɛ ɛde standardize o, sɛ ɛwɔ area o, yɛbɛtumi abɛkɔ sɛ Koforidua na ɛwɔ area o, but na region ministers ne nam mu, because na region ministers ɛm sɛ yɛka kyerɛ wɔn sɛ ɔmo yɛ lose o region a, yɛbɛyi wa firi mu o, ne yɛ nim te na ɔmo nam mu kirikirikirikiri te ɔmo ni abere. But ngye di sɛ ɔmo nam mu no nso no sɛ binom nso to deɛ ɔmo pɛ bi so anto. Because nipa na ɔmo sɛ ɔmo ntoma no wanyɛ 100%. Nti at the end of the day, At the end of the Baba day, Hudu mo hwɛ anim sɛ nka yɛnto no bea Yɛnto no baako. Faako. All right. Because sɛdeɛ yɛn nuanom nyinaa kan no, anaasɛ ebi a democracy is about majority, and if majority say yɛn kɔtɔ no wɔ faako Sompa a, FM. ɛsɛ ɔmo gyi tum sɛ ɔmo yɛ national council or whatever no, ɔmo Ɔmo ntie majority no, ɔmo nkyɛn. Because Okay. ɔmo yɛ stakeholders. Lawyer.